akosia ajewa kode boaten atenase eno eti ekokoda munim nia ekoso ewo nkran se otiya sompa yaye adwense ye besomo ti de bekoso bia no obete yenka menu aboama ewo ha de ode baaye no obetoa so na wone mo abon komo na ne mene me maame bi bedi nkomo obete nsem bra tofi na ti say adom na so na de na eko ne eko no nye papa nkomo a mede nam mawie ne nye papa mede kan di bi be prapra kwa mu ansa na wo ba ne se wi ano prem to be di kan to just demonstration be koso won cry na ba bi aduru ne se ba bi omne police for agree se omo be fa no omo atete kofa ba bi kikiri bai tear gas ato ma se kra de se bullet mum na startia toto se be na ombetimi ahwete nipa ne mu ama oma kofi go scott ka se omo nhase no nwotwe anopa enwie 4 o'clock Oma bruso a 4 o'clock, but still no force so abo. Bra ma minya we na de wo de bae no ma ya hwefo ne yetiefo ntie. Me nkwa oma no so. Na kodwo ba fo gina homa no so. Omo yehu de ekoso pa anwumre. Kodwo me samu adwomo akwa ba bi kodwo. Wa ma mejo so. Say ma yehu no nine no akoto edema omo ye demonstration no abo ya te se bullet bi a start ya toto bullet pa rubber bullet tear gas me hu na hefo na eto sa eniema no na de nti no moto me hu no sese yo me da se boama ya rewusem ele koso se ori ka kan no nine abo nti police for the emrano so pepe say no nine boy demonstration and as a protest is over. Nti kwa bi o me pass of mema protest na over bia no omo jiro mo tumi so na o ma ho de so a omo sabra me no ka say the police no e de omo water tank na pepper spray e wo mu no eji o mani and the officers in the pepper spray ni echi it is a pepper spray ni the top speed protesters so a na o spray pepper spray no omo so to tear gas ni rubber bullet no e de come so ni na say omo sa e de destabilize omo ama omo nyina obia afi transport and I said, I'm going to say, no, be a quite few people. It's Sabra Loca say, or to me up a year Paloma, and I said, transport Baba, or Donna. They say, I did VIP and the Cocanesi, Audome, stretch water. I was able to say, tell us no motono, and your protesters and so on, and therefore, as I said, a month for a foca as fire for Muki, almost almost papa to Nahano Biafaka. It's Tagas Romutua. Na ekosa afọ ni nyina mu nti ama enipa ewo ba be kuma se kan enipa bebre na ahome aye din ama omo ntumi ehome edwonfo ma no ayara wo se we se ebi dzamika omo pe be bi omo wa kwakwache se bo ma se tear gas na ba wo a ntumi ehome be asizu da woni su nyina ehyesew be bia ama omo nyina ehyesew wodi nso so ko wani mu a na afrika de ehyesew mo it the only thing abaya ne se nso e bia obenu mi na de bia wo wani you see, I mean, okay, me first hour, ekuta me ma phone chakachaka na media bomb ni. Ni nyina le se taga se to foma. Se de me ya betimi ahome na mentumi entwem famebo. Elo ne ni ade e ko so ntiro mu gufa, omo pamo omo. Se de dodo na afi ha no ma. Police for no agina kakra wo interchange na se. E na ba se de conveyance de e ba ye na se protesters de ba ye no. Police for e direct omo so omo embassy enko. E na protesters na akwa di e GPR2 for station or any VIP any Audome runabout one is your papa put that police for check akra almost yes or more when you are the police car push you and any situation there was a CI this is a for example it's a WhatsApp protest no no be a police and only at the police for agencies here ti hono no kwadwe omo makogu VIP ene JPRTU station hono omo gina ho gede still omo da so gu hono no Boama, the apparently said the real police for never almost only alternative be said that stretch and Omobeko because police for no face you almost say and almost face a VIP and I said GPRT for no. It's the only thing I said committee. It is a police for a bomb and you are almost so a committee. It's an only idea police for the CRD police for a dream of my final say. I was say a killer free and promise like Hano. So you will feel maybe over the money better piano, and then we can go after them. But so what I saw had ya
ebema adwuma na aye dia ma omo ntia no ne ade a police for no yes see it tear gas no pepper spray any rubber bullet ene edi ehim e wa asese ya obody e pamo protesters no etu we hu sabe dem fo so on perform ne ade ni nyira omo so omo nko but once a police for no strike no omo so edi no mu dwale so what background na etu na akasa no rubber bullet no na akasa no na police for na akasa so mo ya no mama fire squad ni na so mo dey bo protesters ni ehu elo ne ade a e koso atibo ama aye ayam hihye na aye ehu na aye ade a arawosem na e koso e wa hanum hihye you know kasanti demonstrators no so dey omo so omo nko ne omo nko kira enti no say omo jira omo da so to abo de ba omo to abo de ba omo so to abo de ba enti ama civilians na omo private car omo gu be omo nkwa enti say dey abo le dey abo ama meaning say kwame kuma say ka abo ha say abo le guso e dey ehim ye papa Kwadwo na abo na omuguso omoto no omunya no wo hen fi se cycle ho na wugina no a sa demonstration e koso no ebo bia na ba bia omunya sa abo na omoto no wo hen well make back say abo no emunya bi wo ha because ha no adwadifo no won say bebe na yusu chiniye ene ade ntini say abo no because enframa efa etimi ntutini ene ntia no mo de abo efu chiniye na say ene aha no so gata kese bi dida ha ntino omu siga tani mo a no ma fa abo ho ebi su rest station ho na trotro for the abo no ma de tu ka chok ni ade no ma ka fa ene odo na chi no so no junkie for ho no a omo bo bra ho nti omo bo bra ho no na ho so omo nya abo ni bi efa na omo asase omo esto tu ta abo no ne ade a e ko su ta abo le de ebi o se ka ye papa omo to ko before ne ye won ma se fa no mo nya abo no but see na me hu say sa enclave one no mo ko e ko fa abo no e to ko and the protesters no do na ye beka se sebi o the vulnerable so nti e fa sa ne o ma ne de omo ye front weight a omo nim sa ne o ma no ba bi abo wo ba bi a weapons ba bi a nnade ne ade nyina wa omo bi so omo to ba police so a omo betimi ato aba na police so ya ade ye ni nyina le se ye ko so ni nyina no civilians omo di omo dwade obi a ri ho an ho aka ni nyina le se protesters na no mo ko mo so ba se tear gas re stop mo dia exploit it is so to ade o se wo twa mo so e protester o you be a feel of the tear gas no and only ade a e ko so wa se you go so you do VIP ho no a ye ko any police for na na you do VIP ho the protesters so e outdo me run about e the echo STC ya do ho no no the ho no so edu enti eguso aye ko ye lim bia police for le so obodo mo ko ekodu so omo jai omo enti ano ne ye echo enti bo ma se ma na etuo ne na etoto no na Kwadwo etuo ya etuo no omo de kire nipa so ananso omo de kire wiem wa ma omo to koso e na wa say entertain na ase ni ntiro e ho no echo ho enti so o de kire wiem no to a sound no e blast e ma wo se ya tu bibi e no na e ma wo te bewe no omo ntun ko ni pa le mo omo to koso na Kwadwo mami hu ade we so un say baby a mugira no so no market kakra wo ho dwadifo wo ho ne ade eno mutimi ya adwuma said me kind of jump for ma lo bia or how bia gini ga oba han ma un say na you working there obi e na adwuma na the police for line say omo dof it omo this be say omo ko for bi ama omo e bo dwadifo no ho bai e na dwadifo no so jira no omo so hwe the air cost I say you moving na ama for jaw hwe it police for so the real address omo ba no omo se omo shield no e se omo rubber ayi na dey protect omo e se max a nyo ma se omo ko wo eno omode ba to omo si for ma la say e form ye kra nti eno ne ade a the form di omo di jaw alo omo su hu ana ye omo fe say the say the police for omo ye omo di ma fa eno ne ade e ko so e say edu VIP ho akwantufu etu kwa nyina e hwe police for lo eno omo hwe protesters no nti e ya ade a bo ma say dey be ka say kakra no sanity and I say calm no back kakra I say protesters no obo kwa sa police for no here defeat omo police for no here defeat omo they say you do outdo me run about yeah ko ya tra VIP and the protesters so e do many tire e Kanesi enclave and the gusu a any police for kwa yeah cut towards them yeah pepper spray the gusu a spray omo because pepper spray ahead of omo to tear gas no any rubber bullet no and the pepper spray the gusu a spray oguso a spray omo no omo so edwane nti eno ne de e ko so e wo ha ene awie e wo ye Kwame Nkrumah circle Kwadwo na omo eprepra ye no
police officers se praye omo ye demonstration no omo praye omo do omo call hospital e kira sem to say well who say activity no guso a ekoso etina de say obi kwara say omo fa ne de ne kwa ene de nya de ne kwa dia e kira sem no obi am my emfa report my say bia ipa no ho ya na say no ho nye but police for holiday so obi pra no mo de ne arrest ko police hospital etina bia say dwuma de ni nyina ewie ya ene bia ye be ti de e be free my head aba but asa be holiday say omo ho ato omo ana say omo ho to omo de me timi en confirm e ma ye tie for but one more plan there they don't go hospital currently no and only situation there was Kojo me enwie say near traffic dey anya asam kito kan ko na mpesa ba Mama elene dey say no kra we ka kra wa na be pe ba bi atina because social situation e ba na enyo obi na be ka che o se pe ba bi dina e san say wa wo hwe memma e ba na wo hwe ye tia gas ne pepper spray ne ye rubber bullet e di ehim owi mu a wa na be pe ba bi atina because we wa dwe say wo kwa say I say Oma takika no police ni ba ko jam nchen e na to etuo no ni na say civilians ni bi takika no enti no o to oma kwache no police for la kwache de o takika no VIP for no mate for le ba ko e omo di ni raka no mabo no bo omo di ni raka ni wo ayare ho se abrante no haka police falling in Obama. Ni papa pali ebuni say. Kojo mo muncha ne to kakra na ne oma ye senye. Mo muncha ne to kakra. The trimu nyina papa. Obama. Kojo o attack police car na police car no. Wama. Kojo ani hwan mo bo say. Kojo sa ni pa na ni hwan mo bo no attack police for na say VIP bus no. Police car na e de eye pepper spray na no. And o cross car. E o VIP station o. It o cross car na police car ni tina ye. O jira ya no friend ko fo no mo ba no so no mo be che no. Na le ama ba le kuta mo no. O mo di hihiri trimu ama le trimu nya ni mu nyina papa. E se am lo ka so ma fo le de na sha o mo car ni. O mo de ne ko. Esi Wama, we dey also minya picture, minya video we dey mamo. Esi say area wo say. Wama esi police for omo ohuru na ni. Kwajo eye o de ni aka no boa no anwumre no nse tenase a ye be sa ba why na mom so wo su yo why mi so ekuta me kra no ma je de ohuru na ni. O de boa omo mai na edi o safo edi eto da na di bia ya seresem kwajo ye da se hwa wo su ye ma ye why yo ye be sa ba ye da se pa ye nua kodwo ba fo ene ye ko ne nchen kra no enti tofe me emfansi ye di sibat ye ntu ye ho fo se ne ma ne bi ho a ai nya abotre pa fi se wiase na nkasa no na hokwa wo se ye kan na wum so obi e pre ne fa ahodie but yodium no anya hwe no mpanyimfo kura di animu no sabire o mape baabi afa okokra diwa no widie mu de ebe fa widie mu ni moja kakra benwunu wo no ade che a o hwa ade abepin ho ebe suanya nsapa abuziafo tofie dase mesome dase se BBC a yanka sensi na de keka kwa de ebesi bia no obetsan tebo amanka dwumadie ye fa no na menim yen de yeseka na twafa ba bia ye de kan so aka kyerem se ya ba se ye ba besom mo no enokra ewom eyese bibiara ebetofom ewo krum ha ewo Ghana no ewo wiase no Sompa botai ne se ebema won so wate mabensa mo akwa ba biem no na abo apa ho sima aduonu miensa na menim eso na yewi enne no yewura brenum kakra ne so emanan haw ne nyina aka ho bi enema na menim edimu sabre de straight away me call Mrs. Ho na ono nso de ne owo edema ye ewo suahunu mu no enwoma ye kenkan no osemi hunu yanka akwasi akodie mia yenkwa akosia akosia tof ati saying erade da sukrai ya semo ni party no ho ase a ompe babeda ate no ho ase tof si ayi wa hodwo ayempo dabi Ghana sokra de o say nokra wo mu ye say dabi am kam say yenko da
ko se wayɛ wadwene sɛ wopɛ sɛ woyɛ bibi man to kwasi wo ma we mu a wo nipa korokwa bedi kan wa samado na wa bedi kan yɛn de yɛn makwan da ɛma bibi ntete yɛntem ɛna sɛ bibi wo hɔ na wo mpa yɛ wo bra wo betima kyerɛ wutumi wo so eduru abato a na wo de kokromutie akokyerɛ wutumi titia yenim sɛ Ghana mbra mu no wo ho kwan sɛ bibi ha wadwena wutumi eyese but ɛsɛsɛ yɛ de mmra so ɛyɛ adwuma bisa o man na yetimu no yɛ de mmra ɛnenam akosia ma mintio yo tough tiawa ɛne yɛ de nam ɛbusuafo yɛ mmakɔ aba ɛyɛ suahunu bre na aduru sori me ho yanka ɛna yɛ gusu a yɛ kinkan no mɛde nka bomamane sɛ nyame yɛ atom a na wɔtwe wom yɛ ɛna me ho yanka nwoma no ebesie na sɛ kɔba sesi a nyame yɛ atom a yɛ wada yɛ bebia homa no atom na yɛ penipa nsia pɛ sɛ nipa nsia no a yɛbenya wɔ mbɔ no adwoada yɛbɛyi mu mienu amoma bɛ fidua mu ha ebenada mienu ukwada mienu na nyame yɛ adom a yɛ wada wɔn mu di nkunim dwoada benada ne ukwada no yɛde mo ba yɛ wada ama kensi ne mu ayɛ de emu akyɛde de abusuafo ɛyɛ bɛfua enti yɛ ahyɛ ne nso fama yɛn na de wɔsɛ wɔtworo de to hɔ no tworo ne da ne duru ne ebisa wasɛm a wɔtumi ayi ano ama na yɛ sanse no nyinaa ɛna edi dwuma no afɛ yɛn kaka yɛ ho ɛsɛsɛyi akwasi dwetɛ mpanyifo ka sɛ mese sika de nipa beduru akyire no ɛyɛ ampa paa wɔno ankasa ne yɔnko kotroku ɛna wɔpɛ sɛ wɔfa adafɛdɛfɛ kwan so ɛna ada kwan so na wɔda akwasi dwetɛ ne kɔwura korɔ no bom obi owo ne sika ɛne de ahia no ama baabi akɔ akɔduru no ɛne so ɔwɔ so kɔbɔ korɔ no enti yɛba bɛhwɛ nnɛ akwasi bɛgye atom na wakɔ akɔdi n'akyi anaa wɔbɛtena ne hia mu yɛnhwɛ mehu yanka yɛntoa so tiawa enti wɔabra kotroku ɛhyɛ sɛ wɔda nneɛma adi de akyerɛ akwasi dwetɛ ɛwɔ dan ketewa no mu no akwasi yɛ sɛ ɔkɔ akɔda so ama ade akye na nyame yɛ adom na sa ade akye a wɔbɛma kotroku ahu n'adwene sɛ wɔbɛyɛ anaso wɔnyɛ no ne nyinaa betwa wie adekye enti wɔmaa ne kwan ma ne kɔe ɛma obiara kɔkɔdae adeɛ mpo ankye na kotroku ɛde ne hyɛn aduru fie hɔ ɔbaeɛ a ɔsɛ wɔba bɛhwɛ sɛ dwetɛ n'adwene asesa anaso otim di otim enti wɔbaeɛ ne dwetɛ didi nkɔmɔ no a ɛna dwetɛ di bɛtum sɛ krono no ɛbɛsan so ama ne nya ne sika no ano wɔwɔ no back bie mu a ɛne obedi n'akyi na wɔn no wadi sɛ adwuma no ama na yeye enti hɔ apɛ na kotroku sɔre kyea ne nsɛm ɛkyerɛ sɛ mpa wakyerɛ sɛ wɔyɛ bɛrima kokodurufoɔ na wɔn so bɛboa no ama ne sika no ano wɔwɔ no wasan so anya biem na wɔn wɔ kɔnfoɔ bi a kɔnfoɔ no wɔn kɔ dwaredware nnuro ɛyɛ nsekan deɛ ne ɛtuo deɛ didi nnuro gu wɔn widie ne mu sɛne bɛyɛ a wɔn kɔkorɔ no bɔ no mpo na sɛ mpo obi tutuo anaso wɔ wɔn sekan a enya wɔnom ɛhɔ apɛ dwetitiri mu yɛ ne dededededede ɛna ɔyɛ sɛ adeɛ wei deɛ sɛne yɛ nka afuo sɛ mɛkɔkorɔ no ama masa abɔ me ho ban deɛ ɛne emu ɔde na nyame yɛ adom na me sɛ nyam sika no a kaase dada no kora me ntɔ biem mɛtɔ deɛ te soɔ deɛ gyina so a meba obi ahu sɛ yes dwetɛ na enie ma sɛ nyam sika no biem a mɛde nam wɔ enti wɔnom sim ɛkɔ kɔnfoɔ no hɔ ɛma wɔno nso so yɛ bi dwaredware dwetɛ nnuro ne ade ɛma mɔtɔ ne ade ɔtafretafre bi adidi bia ɛma wɔkɔe enti da no numere operation kɔ so sɛ mɛkɛ operation a na munim deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ɛyɛ korɔ no boi ɛho adwuma
na saa da ne numre de enam se na dwetɛ nko obi da ne nti no ne yɔnko koturuku wa mana nko bi ne mo wɔyɛ ne sɛ sɛne yɛbɛyɛ adwetɛ betumi adi ho adanseɛ na wɔhono nneɛma ani so nti no wɔma adwetɛ ene no tena afie ɛna nkaeɛ no kɔɛ ɛneɛ wɔn mo kɔɛ wɔn mo ani gyina biaa ya wɔn masan so aba wɔn ba yɛ sika baage kyesɛ nkurɔfoɔ bags ahodoɔ ɔma kɔhwehwɛ mu ne adeɛ ne sika deɛ ɛnya asɛm ketewa na ɔmbɛhwie gu wɔ sɛ tam ɛhɔ apɛ na dwetɛ ahyɛ ase ɛsere no sɛ ei na adwuma wei deɛ sɛ mu ɔdɛ papaapa wɔkyena mo mfa me nka ho mɛkɔ ɔbra ɛde nipa bɛduru akyire sika no no dwetɛ bɛkɔ akɔduru sɛi ɛsono biara nso ne ne ti ɔkɔ yɛ kɔkye no yɛ koku no yɛ kɔyɛ ne dɛn ɛyɛ me ho yanka ɛnso na aka akyi yɛmfa aseda ɛma Didac Herbal and Spiritual Center ɛwusuafoɔ wɔ pɛ baabi pa na wɔyareɛ no wakɔ akɔtu ase a ɛyɛ Didac deɛ hwɛ ɛma obi a naadaw ɛnoa ne Didac ɛnkɔne namba biara nkɔnu ho da yɛbɛhwɛ ama ho atɔ na wankasa bɛsa bɛdi adanseɛ ɛde ɛboɔ abrɛ yi yɛwɔ Kumasi abrɛpɔ ɛnkran awɔhyie wɔ hɔ ɛna Eastern Region nsawam ɛhɔ nso yɛwɔ hɔ momfrɛ yɛ homa no 0244 099 777 0244 099 777 ɛna 0244 404 792 0244 404 792 na Sompa nkɔmɔ nsunie abusuafo agye nya ba bedru nyame ya dom wa July bosumi ya ba besimi ne de to so nwɔtwe ɛne yɛde Sompa nkɔmɔ ba ɛyɛ ɔhene ni ama crunches of mame premier ni wɔgyina dwa wɔne mpanyimfo atitiru ne ani ntini councillors ahodoɔ kyɛsɛ yɛbɛdi nkɔmɔ ankasa afa ware mu ɔmpɛwe na apɛde yi hyia yɛyi ne ane woni nkɔmɔ enumre bia no nan efiada numre ekoka no nsia ne ade asi obi apɛso ɔde wasɛmba anaso ɔbɛso asene no fra homan 0242 72 5067 0242 72 50 67 and after 0208 60 8563 0208 60 8563 Akwakora Mafia series in Sunie we YOC One Ventures and one nature one media akabomu for series no eye kama obehu YOC wom akabeneza wom kwaku manu wom konfo kolege wom chese stars ne de dodo no a na obehu yan yabɛhyɛ aseɛ 2nd July enumere no wɔtwempa mu kɔpem no nkono obi a bɛso asere na konya da hɔ frɛ ya homa no 0249 942 842 0249 942 842 tough Bozia sika de nipa bedru akiri asemo na ewiase na nkasa no ya wiemfo no ya nwene ye ho na wiase ntete enso oti anye yie na de o de ese hu kura yese ada no o mama no ko ado no kre so ti afa de wono kura ne pese wo pre na okobokro no ni bi na ye hwedi bisi sure abusiafo wei eyesuahunu hye no nso enwoma a wato ne din mehunu yanka ena akosua ajewa kode boaten akenkan no ede amaye no free sabri ekopem say no nsia bebo ebekwa akofa kasebo ede abre wo no na mekoso akawo se na menim eso ena ewe ena me maame Mary me kama Mary a na kire se otenenka ewo fache dwumadie so obatan a odaye mu ne ono ena waba na menim so otise ote radio so na okasa eyeden ehinu free oyeden na obeye teacher ni ba na eyeden kra na okoware sofo
na asofudi adwuma no san na ewum ene yenkomo no ye wonkomo dipa na mema okwan so ye kirekire ni no ye woniema bebre wo ho a ene awofo ye besua biribi afiri mu ntimi pa ochopi oba no frɛ no ma no metrase na ne teacher ni ba anadwene mu donyame ahye da hira no ene yene no ebedi abrabomu enkomo ewo na menim so no ma Mary me mo akwaba ya ira tofe na ho te sɛn adom ene mu bro hu nti yo ya ho ye pa osofo ho ye nyankopon adom ne ho ye okay me da wasi abuziafo afedi e kwan mu ebia no na nyankopon ye adom asɛ de ye di kan aka kyerɛ mo no adwoada ebei no na kyese on the 4th ye nyina ye gitwi Afrikumase na ye drusunwan na ye ne nuanom sunwanfo akan tama bakyerani sunwan Sompa 98.9 FM ena Kumase nso 93.1 FM ena ye san so ewo Sompa TV brekona no ye san so ewo sompaonline.com tara1media.com ena Sompa 93.1 FM eno nso eye Facebook ena YouTube no nso eye Sompa TV ne nyina no eye Tara1 Media adaroma ena yede ebremu ntimisro mo amwa no ne no obetima join yen ena kra de Android phone e kra wo no app no so no obetimi enya Sompa ewo so a ye kasa yi no ba bia nam bia no o click so a na kyese ne ayedi hu nkomo wo ha nyina no onsa so ebetumi aka no ewo wafidie nemom ya online de stories ya egu ho no abusuafo bomoden na visit ho na obehu say Sompa ye woni pa e de emawo eti sunyanfo nyankopon ya adoma mo nhye no nso adwoadai ye nyina eba na ya be launch Sompa sunyan ma Mary papa anumrei na minim so no wabai sa na show ba kwa wo fani agro me me se da we die abrabom nkomo na ye pese esua de free se enokwasem ne se wo panya otufo a na utie exactly ye obi wo ho afutufo a onni entina na brabo age nsam no se nko hia futufo ntemo a enka na mo bia na opese wotu no enka wantu entini ye say wei ayefa no na minim no eye abrabom suahunu ebetimi aye papa ebetimi aye bone ti ma Mary ma minti o ma Mary hwan ehe ne wo no na ene himfa pa ena ye nkomo no opese ye defa ayo to fe me da se na ansa na no se me fa sa kwan we so na ma chia abusuafo Christian Women Leaders Ministry members ayetie na afi school a me wo mu okay Father Christy me ma omo ya we sembe ye program okay ti omo na wa school no way wotafo okay tafo yese ho ya abonum tafo abonum a se bibisa abonu aha nti omo tie ti me ka kire nkwala no so last period a me ka kire nkwala nse he me koye program udru fia katra o maame no papa katra o maame no papa na wa ko chim 93.1 eno ano no netie kira me ba me ye mo nso hwe wo ho fine pa enti me katra wo mo ti minim se o mo tie form 2C4 aha mokra na me ne mo kasa eyi enti minim se obi etie because kira wa wantie no aha ho nso hwe ba asemo ho enti o mo tie pa se madam ye betie ya aboye din na mo last ni kwa go be da ko mu di see ya aboye din just a class okay se me mo class ni din aha form 3 form so me ka kire mo so muntie okay aha ti me ka kire mo say ye be kasa much about schooling okay aha nti omo entie bi na omo emfa emo bra okay say a school for nti yo tofi ya kase Mary Mary de Ashtown ni abaya pa ya kase Ashtown ni a unzi ya obinum a omo free baby e bae ena omo eba betena ho ene ade
ba me mom de ye wo me ba ye no na me ma me ni me nua no mpanimfo nyina omote Ashtown kwa na ye wo me tenant so ye Ashtown lady ankasa ti ye wo me Kumasi ankasa Kumasi ni a just me ni me sheda ni be bia me dwell ya enti woni ye tete me na wa woni to face that time no Ashtown ye krom so ye suofi asaman okay ai aha enti eho kura me nyini kodru baby kakra ansanda mi hu okay na me nhyeda enim ho nti bibi ba na eja medi maame achi na me kɔ hɔ ansana me kɔ hu abusuafo a ɛwɔ hɔ ene ade enti mabrabo nyina frin kola brem ebesi se me nyini ya me chese me tu kwan kakra kɔ baaye no Ashtown wow ena me bo me bra so sa bra so Ashtown asafo edum ke bantama se ye wo hɔ a asɛm ara nko akobi wasina ba bia wor na wo ya bebo nsɛm jam enye easy ye wo hɔ a asɛm ara nko nanso enwanwa se tofe me fam no anya asɛm ara nko okay na no yesa de parents no handle wa na asesen meka ne se adom okay because that time no se na nimdie enkwa akiri enti na ye ni parental care no na ni what se de ne ya kyerɛkyerɛ ma awofo ani aba omoma eho na me papa kra no mehu na ye occasion adanye mo ne na netie ni ene na neti no wo ye den na oye court registrar okay tete krachefo ni bi no okay na oye court registrar nti bi o no obechem ba bia ye be transfer na kɔ no okay ɛhɔ ɛna ya no wo ɛna ba bia obekɔ bia nso wo yere ɛwɔ hɔ those days no on say omo timi ware mienu miensa ɛne nan hɔ ɛde ɛkɔ no enti ɛba ne sɛ obeba Kumasi a eye occasion bi ansana ena ne yire no nyina nso me maame na eye Kumasi ni okay me maame na nete Kumasi a chese obeba agi a weekends bi eno kura bi a 2 weeks 3 weeks bi no aba na me maame na eye oyira otosu mienu na ne yire no me 5 enti me papa ne ma owo 30 ebe ye no ebe por aduasa ti se na bi so kra wo ba bia na enim ba ye no na ehu ye ho owu ya ye na ye no ena ye hu se just ye na ye ba ye ni nyina na enim ye hu mom na enum no a wo hyeda ene wo mtena ye no no mtena se awarefo ankasa na se oni omotena sa awarefo ankasa awa hyeda ye omho ade ye omho ade ena preku enum minim de wanye no ho ade because me mba ye no me hu se omo ya awarefo a omo ti aware asinti ne yiri we wa ha ba ko wo fin so ba ko wo amowi ba ko wo chese omo wo na mienu so na ewo Kumasi ha ne maame na ewo Kumasi ha one woman ba ko tafo ena no obia nso one ne wo enum enan ensia enwotwe de otoso miensa no pa na one ne wo ye nwotwe asedu ena ye nso so na me maame fam no ne ye enum ha na me ye ka akire na maame awo 5 dada okay na maame adikan awo mpanimfo bi dada nsan na obehu me papa ebehu no aware no na obi a ne mabe aduasa obede timi ahwemo eho ne asem no ena on me baaye no na ayese me ne yirenum bi ma be miensa na boso a ya ka akirefo okay enti ya mehu ya papa life no se ne esite de mu ya nse no oye court registrar enti yesu ano bi a okọ bi a bechem ni ade a na ode mekọ in fact emaduasa ni nyina na papa ne doyen okay ye ade a oye yense o see to it say aduasa ni nyina obi a beko school wow aduasa ni nyina o de no obeda bobra
gidie se meka ba gidie ono a na ompe okay and I got so good na chese oye intelligent inti odibi wo yen okay enti ne ba bia na ebi nya scholarship na ebi chese edidi musa dise na adia me papa ye ni se de mpesa atiefu atiem tene se on se ye kase eja hwe ba enye sika o dabi enye sika nko a the caring nature and the caring attitude break akra bi a obenya a oba efutu obetumu ene se de obehya wo nkran afa because eduru ya so no na mpanimfo no wahwe wo mo akokọ to the sense ma me makra odi omba aware ase no hwe bi school wow ema omo ewie kama enti to ho no ye eduru ye so na ne ma ni bi de wa hwe ma duase de ya unya wo nyina correct ebi edi sika ehye no adwumam was court registrar and say on na omo ba sikasem ne ayi nyina okay tinete say ode ne mani bi wura adwumanum da bi na ne mani ne adwumanum omo wo ne nchen omo e wo ne nchen no omo ye den di sika omo timi chese enya na ayi ki ne save okay on za satan yes ye free bibi save ntimo na o save sika no e na omo bu ani e na omo first kan ti obenya aban amanie ono ane ma no na yesa ne ba ne ma no meka se mu be mienu ane kabo mu yesa me ma na yesa na eba sa no se sata me de na kitikiti enti eba sa no na chese e wo se odwane ekope ba bi bo ne ho adwa enti na o hye kumase mronto ba bi a mimi hu se o ti last obefa me call nchen ya hinsan okay ahinsan chese on za time na o mie sa good ahinsan chese krone to ho ba bi na me nso still me wa ashta me ma me nso so wan ko school enti efie entete ya pankasa de on ze ashta efie na efitwahia okay enipa ni gum bebre wayo ya ne na musa edan ba ko ma me no ne ma ne nananom a omo awowo ye nyina gudan ba ko na metena am dwom am say na sai kra na si ye sai na si ye de me kai ni say dura na dua na ebi wa ya sekete ofie onse efie no mfimfin he na ebi da ho ma de echi na ebi nso de da varandam enso yetimi ekopui yetimi tena asese abusua ma ne ma ewo ono wo na ne manso enti ne ma panimfo mienu edi kan no kra omo ma bi che me panyini okay omo ma bi che me panyini enti ne ma ewo ne ma bi ewo no na ono nso ewo wo me enti me kra nka me nya ba bi emom ye de kapa no kra se komo aye boyi no se utia na kire se panimfo abrewu nyasem ketwa na kire se usi dan a oba be ma wono no wono ko awo ne dan hwe ayi mpa esim mattress da so enti se wo ho na wo ye school girl na utie ya na utie wo madama wo so ye batan na wo frɛ wo ba na oba no utie ya hwe kwan a obi efa so ba bia wo firi abusua wo dam ani nipa e wo nanim ani asomduan kasa onhye da nya kora se onya brasua de barwe obedura nwumra oni time kwa na odi asua de ma na sanyema no koso no na papa dwane akɔhye baabi na ne nyina bɛda eno so menyi ni se na wo hyɛ da ye adwuma soronku bi ɛyɛ den pa na mu utimi survival yo o hyehyɛ baabi ni nyina in fact na nani ɛwɔ ne ma ho sɛ de mdi kan no oni ska de oni adwuma but still na nani ewo ne ma ho enti nani ewo ne ma ho na me sabre me ma me kra na ekotwuro midin wo school okay nya me papa me ma me na so me nsa ekotwuro midin wo Methodist KO Methodist okay aha eho na okotwuro midin ena ono agina na na mu ana o ma midin Mary yebisa nsa oba ni din dis na prof din dis ena obie na no a na o ma me Mary ena eja me din na mu ana said ye medi kan na esanse na
adwene no wo ho kakra nti no ye call ye ne mu class 1 class 2 class 3 me be call class 3 no na papa no ote ahinsan na je se ka kirefo no osesa ye nyina ba ne nchen ewo ahinsan ho ha ode ye call ahinsan na ade a no oye ne se na because enye ska o eja wo ye eja na wutia tie se de mfa ho ne o madodo ade a no oye ne se do na oniska na nadwuma asɛ ne ade ɔde agigya empanimfo ni bi enuanom mpanimfo ne me ma ni bi a ɔde wɔn bɛware wɔn a nti na ɔmo nyina ɔmo nso asi so kakra nti ɔde yɛ hyehyɛ ɔmo ensa nti yɛwɔ ahinsan hɔ ni nyina ade baako a na ɔsa yɛ nsa ɔkyerɛ yadeɛ tofiakwa onse no ye krachi ni enti onya bre osese ma nya sika anhwe nkole ye woto edi ene ade a metimi aya ne se medinim die be hye wontirim enti me se me ready a enwanwa se twio brofo o se da list ene nyegiye num nyegiye ene ayi ni nyina na nkole ye te ho enti wonsua wa de anwie enkanka adru anwumre de o se osua wonsua anwie na wote ho na woda obehunsa abada wachi be wow na ode abaka wachi enti o hyeye ma yesua ade ankasa na sha o hyeye ma yesua ade na ankasa no enti na mesa ba ashtawa me wo kewo no se me ko school a afa ma de sua no asema adwene na akọ dodo oji syllabus I was school no mu na obekire wo fie sa weza obakoro na watiase matiase odi kan kirew ansa na school no kra class na drama ya kirew enti si ya kira dia ase media medikan enti na me ho aye a teacher for no nwanwa enti me do class 3 class 3 teacher ni ka bibi no oti kra me na m correct no asamaba enti me asa me ho aye enso me ketekete o me ye nipa ketekete enti asa omu se class na me won abro me yiso enti free class 3 me hu class 4 men kai se me call class 4 ke wo ho ena papa be fa me call ne nchen permanently se entina ne nchen enti eguso etina ne nchen na ode me call Asqua girls Asqua girls school free ahinsan ba Asqua girls school e manage ya na sa bre wo de sisen tofe class 3 ode me ko gina form 1 wo ho Asqua girl middle girls there's a one call class 4 one call class 4 5 6 me hunu bi ene ma ye ni hon komo kakra sa class ya wan ko ya ohiri wo de ko form 1 no eboa amwa me ba kokura adenti na minim so ata na me yakola na minim but awofo was adwene ne se ne ba ya ade a opeso obobo ne tra obobo ne tra na odi gini din se me ba dia wa bin ya ade you ya de me call form 1 so tofi unim bibi ya de me call form 1 no so wakoje syllabus o kire ya de me ni menuanom me ma ne emba ewum o kire ya de enti form 1 no so me call ye no me hu se ya bom atara because now we fear wunya adisua minya coaching no oje ese nyina no age no watwro e de ama me na mesua ti mesua ese no e da teacher de beto a metwro no excellent wow dito na matwro ato ho to fini nyina na minim ebesai me because na was say sa class am we na was say me de madwene so ho me de mia madwene o coaching nam de madwene but sa ese na no otwro ma me na me twro ne ade no ba nkonta de o kire me enti nkonta school mu ho me Asqua girls 70s ho 74 5 ho enti otwro nkonta ne de se o kire me a ene de kokokura wow enti nkonta ye no form 1 no ubehu se ya be fami akọ form 4 classroom bia na form 4 for mu hwie bonsa akola ketekete yesi akola bi wa ha form 1 ha ti ote maths sa tam long division
na ya be family ya de magina table so na ya de ade na to ho na ma work ten ye ni apeja mesi akonkon okay na ya de mi twa form 4 for empoa enkonta ne de na ho but ba eseni ade de na otro ma misua okay misua gu mitirim na ma ya de madwi agu ho enti form 1 man ko form 2 Satan common entrance awu fontie ni yo Satan na common entrance na wo ho enti esa mass na meye eni ese ametro enwanwa me ho aye nwanwa na akoda ketwa otimi tro ese ma ho chi na mitimi work long division Satan ye frɛ mass bi say quantitative and qualitative na mitimi work bibia de dem eni na wo say a teacher for no omoboa me na me common entrance free form 1 free form 1 one go form 2 one go form 2 one go form 3 form 4 set that time form 4 yes na pem sa me papa nso eja oni bi nti opentem amane ba ayede akọ nanim na onim tofi bi wo form 1 ho no BBC na esi ye ne se class bia ewo esu ene ban ene neye akola na FM okay ukọ class bi ho a enkola na esu nko a yeah agudie nko a okay tisa crash ni na sefo no na chese class bia na wunyini kakra nti ukọ class bia wunyini wo suban mu okay wunyini wo niye mu wunyini wo nimdie mu wunyini wo ahosiesie mu kora okay sa enyini ni nyina ma hu bi fisa ye ball try apart from adwini mu nimdie no sa enyini wonam mu nyini kete na chese eniye mu nyini ma nyini bi okay ma hunu bi enti form 1 ho na me kai se mre bi na yesi ye ntro talkative ya ma class prefect so ontro talkative omo e kasa din ena ya tro mi di me ka kire nkola no mre bi me teaching nkola me ka kire omo sere sa okay madam ena omo chese sa brenzo akwada ma hwe yi a manimo ha ye betweme akogina ho na me ti asi wo den na class prefect ni nya obi a ntwe no me tisi ho no abetweme akogina anim ho because say o ma teacher ni hu say wanya bi waya adwuma no otwe mi kogina o say me kasa na akola me mobro me na me so class ho ya mo enso ya enso hwe an me di o mo so first ti me ho so ahin okay na me ho ahin enti otwe mi kogina class ho no me ko school a me ne me ho asiesie papa na me ne tie yeah maame ena ya na hwem kola ho asiesie ne ade papa ena me ne tie nkola nso so ye doso ena ye wo ho nti wo sora no pa na odware akosku asa obesiesie ho se obesiesie ho se emfa no ho enti akwada madwen ka P4 ni ase P5 ni madware ma hye me pants bi enimu nyina atete pants kokko bi wo mani matwene mu pa ena ya twe mi kogina nti misu na mi peja mata dia me be pa mani mi refi mi hona on se eye nkola su man se osu a opeja na ta dia no apopa no dia pepa na ni mo mfa ho de ewo na ene adam ho ene chese esiria ne yetwa me oda me ye mobo eda no pa ni nyina ye de me ka se akoda no si school kwan so age bia o class senka na me ni omo wo the same age anka sa ade no ka menye ma na menim ye hwe ni sei sada wo kire no o papa befo akotena ne nchen nti ne se matan wo ho a na obi ye ababaawa usa na dwene mu no na ho siesie kura onim ugidi se maame wo ho a eyese papa na tete abaya a wote sa da bi ene kura ye saade ni bi wo school mu ye mama no kwa afa ena mema no so kwa afa nti ma no kura bi ko mema ne side ho me ma ye mema nko afọ ti mia na ma no da wo ho emma pa ene etimi kire enkwala no ho asiesie titru emma no esese oba no uma o baba no ye de eben kire ni se hye fa we mu bon we say nye say so wo jaya koda no dia obegu anim ase wow so wo jaya koda no se ono a bi kura wadru P4 P5 ufu so otimi dware
enti onim ne ho asiesie no onim ne ho asiesie sa ese utimi hwe na dwareye ese utimi hwe na ho siesie de o hye wona taade na se hwe se na taade nkwala na omudi agro pa enti hwe se na taade na no de ko emu mmon anu si ade hu mini obi a pampan ti was oni teacher also on kyerɛ de because nkwala na ya na pampan no on pɛ na me say ene e won so de enti se wan hwɛ enti am bisa o sa asɛm no ya wo matan bebre wo hɔ a ebi kura waregya yaba no woni be ma na nya problem ne baba ya ebi a wanya be se mfie nso mfie nwɔtwe wase me pekwan aye madwuma me pekwan aye se ebi kura me so mpese me kɔ awade na ebi wo kura be ma no ɛwɔ hɔ ebi a be ma no kɔ onko fa oba foforo ne metenae ebi kura oba wone ne tie no onti sa afie hɔ na wakoto ababa a wakoro e de ato ne papa so because officer oyesa ne ho be han no ntina me bisa so one wo papa tenaye no ahosiesie mu no sabre no tosin okay etosin esanse nkaye oba adwuma yes enti menya that knowledge no menya sa nimdie no menya sa anteteye no papa ensem ena ne yire a oba ne nchen sabre na me papa ma me nso ne na ware na ye basa dia esininti enti ne yira oba ne nche ono oba weekends ono mfa ye ho saa ono de aduane ba na weekend no okọ ne baabi okodo na fu enti se oba ba ya keto a mesi so se 7 6 7 8 years 9 sa a single number line mo and am dey work from one no say age 9 you say age 8 enti enye enkwala esuban na de bia na mafahye menkai mpaboa akra na mehye menkai mpo ena matade se ne na sitie menkai say ye beto so but me papa de na nani woso a eye enwoma no enti sa de ne niye ni suban ne ahosesie line de nyame anim ni manya bi ewo papa nti we kire se wo yo ba nkoto oba sa anya dai antwene ne papa so fade bo yam hwa bo tom akoda woni 10 years wo de ne kwa akoto be ma so be ma na edi a na ho siesie kura obaye den amanani akoho sa na ho hohoro akoda said special emano ebeye den na oduru be 12 13 ho a owura dem a ne ho nye ho onim adware onim se ne esisiesie ye ho obi nkyere unse sa abre ne eye bi ene ne etimi ne ye ma ne tena se educate omo ewo sex ho ne omo bobia ne ade ho first no ukoya ase asa wo kire no akire boni aniwu asa wo kire no enkola boni sem enti won fi onda se wo adware na call baby so ho enti sa eniema ni bia bo me because na ma menye dey enka ho na maame enka ho no no mo pa ho sima mienu emse ma hu se ye bre na etumrika ye be move afri ho na ya ba yanim kakra eye den na on se na menim de eye adesua ye fa adwene ene wo ye batan a wante hwe amfri na menim no ye nya wo ba ya nkonkoto be ma ye fa sida ema 21st clinic the sciatica expert ebacho se meka 21st clinic na exercise obi a ohwe me obi a otie me se oto ase atwetwe wo enkrabata baako edun wotwe e wo man mu me no kasai no uduru oboa sisisi a wo court junction sanso e na wode wani e kire takwa nyame adom takwa no baabi a 21st clinic e wo no eye Roman stores one no na edi anhwani mu owo kofodua owo say ehimfa nkranza sunwan wanchi goso kumasi enkran kasoa tema ena mike nkrabata no bebre na ewiase obi benya wampanyisi na efri yade amama nkamasem yade ntimi pacho pi se woto ase twetwe na se uhunu se wo sciatic nerves no ho abasam a 21st clinic asoye bia no fo ani kire ho frey 0540311311 0540311311 yade bia etete wono fa wani kire wasoye na koje ayaresa because so edi we atwam no maka kire o se eno kwasem se eba ne sen
ebane sen enso eye series a enche kra yebeyi no Sompa TV so na se de wunim dada no ebe fabre betimi afiri dwoada ekosi ni fiada na eno na dwumadie no enche na omokwa akotwa enti Sompa se ye won krofo bi wo ho a o wadoma kyede but opekwan kro be fa so ebipie enti se wotie mi na woni gisa niema no ho a bomodin kwasiada ebeyi ena omoye audition ewo Sompa yenim ha ya na kyese swami asem ena making se biribe kire wadwene ewo ho na opese wo frem panyimfo na ne omu edi nkoma number medi ma we fresia wo frase tofia kwase memfre na memisa ho asem 0548 307 198 Mrs. Subium 0548 307 198 and that's 0201 555 now it's a 5 near me and now the 361 account Mrs. Subium 0201 555 361 na frɛ omo ha na oni omo ento kese kama na emwa sronko kwan so enti ma mary yenhwɛ saa niema no ekoso no me yɛhwɛ sɛ popi ewu efri ekoye abrabɔ no ɛtoa so wɔ he ne besiye ansa na obɛyɛ sɔfo maame yo ɛkɔ SS no sadia meka se common entrance no ɛde me kɔ SS no ɔde me ahyɛ me bra ba akonsa enti na ye yire ɛyɛ matron ɛwɔ offense so okay enti asɛm we na meka nipa bebre kra nim sɛ makodwamra kenten secondary school da wow me kɔ dwamra kenten secondary school me pass common entrance no still akwada enti ɛhɔ ɛna me kɔbɔnye me wura secondary school mo na kɔbɔnye ɛhɔ na me kɔbɔnye because who go through hɔ no baby a na wo sanka usua no wo wachi no sa wansua agya ni nyina ti wo through hɔ no na aye wadwene mu kesene mi wu so awofo ye praye ma hey aye ma dwene me papa nso no onim sa wa aboa mi o wow onim sa wa aboa me de yes se mitimi ready kama mitimi ye bibia nim de me ya eye onoa nanso ehɔ no de amoa me enti da bia me ka kira awofo se emmo wo bantra no matter his or her intelligence okay fa won se wa ben sa emfa won se wa ben oye year bia age bia o class a osua nya nwoma no nko a suban ne ye ene akwan a obefa se na all build why na AC dan a otimi ja tokuro bitum na otoaso di bibi konkon ho toaso no ebasa dan enche bebu agum timi kobugum ewo SS1 dwamra kenten na yefra me abobo nse edi akonya ho no okay ma'am aka abobo nse okay abobo nse mu se onya abobo nse akeko yesi kitikiti pa wo mu no na bo nsankuo enti abobo nse mu sankubofo wow edi om de mo dwamra kenten no na ya grow me ho na eba enkonta ne niema bi nso a na chese me ho aye nwanwa because emre bi teacher ni beside the whole class 2 plus 2 times 3 is 236 so what is 6 okay what is 6 now we di nam ha me so na papa kire me say 6 is the product of 2 and 3 wow enti sa de no wo mitri class ye bisa obia na ye bedru abobo nse so ye bedru me so na me de me kram ni sa me ka bia di because the omde ne nam no de e na me ka 6 class for her just a class one ye ya pon ye the whole school yes hey yes na dey be question bi nkwa na otimi answer ye wow minimum e na me ne musa enti ekoba se de niema ekono se me free ho 1 year me di 1 year ho eno kra na me day student na me matron offensive training college matron ona na me ne tie enti me free ho no ni jai me brother ni jai to oni ni jai na masaba Ashtown
masaba betna Ashtown said the because Ashtown tena de just enough from yeah but tofi unim mystery be a womb me life for me tena wa Ashtown kola ya ni omo tifie omo sese ya wo niema basa no ebian ma anya bio wow nwanwa said the Jeremiah kan o se woye mojato adan ye wona ye na minimum said the nye Erade timi kra me ma me twe me ho free niema basa yet na me omudi agro ye koba and so bia ntimi enya onsunsun sanso say life no I was Debbie because adia na difference na wo say na me pe adesua me book nko aho enti me free mo course are na chese matitim na me sabe sim okay enti me sabe sim no de na sa life no kra de matara ho e kra enti me ba Asanteman secondary school okay the san de me ba Asanteman secondary school form 1 na e ho de na edin Mau. From when ya koda ketwa me pon school day student Asanteman de on say na day from day. Right from enti me pon school na mafa ade asimiti akodwom akwa ade atom say de be ya ade chi a menya meka senso ne de meja me brother panini na sabe na o papa we sabre ni nyina na papa o hye wadwane na minim ba bi o sa hye kra okay tina ase dwane an o dwane ko ti o mu a kana na da no so no aha wo na sabe na wa me so wa me anche na ma me wo ho but ono kobedi o ton scarf e wo dwom enti na ono so o chiri se o simi ko school na o chiri oba nso ko school akoye dey wo pe school sam dodo okay ti me school sam na me de ha no okay wo pe school sam dodo ko school e me fa ho ben so enti me ko Asanteme for so ya na me nua no kai se me sei enwomam me nwoma afa me report beba pacha me ba enso me be repeat nyesa me come anymore me be repeat nti me satam secondary school 5 years no me the 7 years wow and a call secondary school me tena secondary school life mu 7 years yet me wie kra na me sha enti wo mu hu se enkoyie no na me bra panyini eye na o ma me ekọ Kumasi girls boarding there ene e mete me ho kakra free edwadie sem ne ayimo na enti 80 na me free Asanteman na me kodi 3 years the rest of me kotwa no as Kumasi girls secondary school as a boarder ti me free mu ba fie no so na de aka ayasem wow de aka ayasem betna fie nti me tifie na na me brother ya me kase me papa di mi ja no so on na hwe no okay enti odi mi ja no ye de mi aja ka che ye se ma dudu okunu kom ne kuno me na me ye ka che we wa ha we omu nyina obi a wo ne baabi enti ye nse mi nse da hu de ohwe me okay enti we fu se we beba at the end of the day obi anfi me na me nenam musa na ono kai ye no Ivory Coast na obefa me o se broni bi pese okwa abrochire me nso eba brofo ne adede a na metimi ne naka enti na me sister panyini emma wo hwa anka wo so wo ko ne bi nyenyem ene ade enti me nana maye nipa wa sho ho so me wo ho na obefa me koye na Tofijai opposition Côte d'Ivoire obefa me ko ho enti na broni no botai ni nyina nsa broni ne de me beko abrochire okay na me ne yire etimi a communicate whilst all year adwuma o Ivory Coast ho okay enti ewo mu eso ye no emre kra me kan ne ha me bagana o emre so say ye be ko me bagana ama ebe ye passport na uni me ba ye no da wo san ka kan anu tu kama no tu minim na unim minimo na minim kra sa honhom fie kra ba yi etimi ye efie minim kra minim se to me bi wo ho a etimi nso esai efie no a nso omutimi sai na ade esa I didn't know and Dr. Pabo was efie abosia etwawo
ya chamber bia me de beto stand fie Mario na obeye den am say borin de me kwa brochire mbeye passport cause as a man cases ata ho na ne passport kwa me ahwe minim na me de me ya ku anya me adom yesa de me koduru ho any week nanka that week na sese ye na me opportunity a kedi kan ebueye a chese because na me ankasa no bibi da me so se meba be ye abusua no ani enti na se wo so kwan bi so ne yabo ato ho se wo be ya me ahwe minim kra se bibi sa wo ho enti ebeka week na kasa ni nyam nso me koto me sister panyin ba pa wo ho na me ne di nkomo na akoso ye den okonyem ye wanwan ye den wo ye sei wanwan na chese ba me ma ba no kra no kra no no because what ma show hu so ye sa enti me week am yakọ de hu ya sa ade ebechi abeka 3 days no broni no director no any manager on na manager na director no on na nya chese just ntokwa bia nwanwa ma danwa director ne say onye adwuma ni bio okọ because now so no ko ho na mem ne yire ne na ekọ se ne be ya ne yire be nya obi a betimi anya obi wor ho enti ko pass anya se ne asa ne buafu obi a okay ti me brother enti me ne na nkasa me kura na me ne omo wo fie ho na me hwe omo baketo me na me hwe no ne ade no anso mba pake omo niema be 3 days obi a nkasa me ho na omo jam me fie ho just like that wow and omo koy esa brochi na bo abo me oh nkra ya nkra me bi oh na ye koy ti ye koy me call me brother ho na chesa ya me so sa brother to office atam na koda na no ka se start am nyina na nkola asem no wo mi nim wiase o enti oh yes anam kra sa ya me de sa me sa ba be ka abusia ho wo Ghana ho enti man force bibia out okay enti me call brother na me brother say me chefie ho na sa time no me call ye na maye kama me mu amia fe na chese me ye adolescent here enti omo call ye di be ade achi ye na broni baako a wo adwuma mu ho anadwo bi no atoa me ofie ho so omo call ye ka me nko ofie ho okay watoa me ofie ho nom me wodem am hwese wa bo awura na me ye fast na me pie ye me pie ya straight to me brother ho okay. Brother nso to na me ko bo na man say this is what is happening bruni bi no say hwe onye ene esa akọ Ghana wow ena eja oja me kwan na nko besie me sa besi Ashton ha enti mi simu na be 4 years ne mua be 4 years ta na papa say unity satan no onwi okay oyi unity no akai se ne ba no esa wa ha ti kwan bia obefa so a meto am education so no meto aso timidi kan ko pole polytechnic mase polytechnic na me home cons okay and the home cons no why na etoto ne ma ma woni home cons be to ne ma we afi na mintimi omo ye practicals no ansa me nam ho saa mintimi 1 year na me jaye timi jaye no na me sa tina fie be 4 years ti 4 years ni mu na me papa e buy say me papa be ka kire me say abna ko school na say na wa ba fen so Emma training college ye fa nkrofo top forms na me and o de breme say ko school na wo de ye school enisa ma didi dwa ma ase edwadie afa me a che say me ko school say 4 years ni some abon o say bi nim what top forms no de aba enti oba me koye nsohwe no ensohwe woni miye ni bia atofe ensoba no na me pesa me komi sum se wan na behwe me sata na me nim se training college ye ko ni free esaje alawa wow na me nim o eno ansa o se ko school eno oje forms ne bre me enti me koye nsohwe ni bia na onim da me kohwe zo na ya bia school 2 weeks me kohwe se me pass ya na se me pass ye enti osan by the ade chichiri ni ti by abna kan ko ne kohwe no ma bia school me koya me din kra na di kan eja akwa Mary enom se na ko he na
da o ma ye na mse munnim de o mitiri me kura me ba me mpa ya me bo an se nka me ba na ma feli di ma feli afa de wo di na di kan o mse kan ko bo ho na bra ei de ade ba ko mi hu anza to fi se nyame ewo atirimpo bi mawa no matter what or the ubeshem said the tie bia obeka wawuram enti me koi me papa asem o ka kire me agya no muntie me papa asem o ka kire me ne se me ko sin so ofen so troubles kra say that there be minuanum that bi ne trunk that there be na me ye na ya na and papa ka kire me se abena school na wo kon fa ne se wo ko prison 3 years emfiri mitirimu da wow that time post-sec 3 years was a funny say wo prison 3 years ko fa hu chiremu ko fa amanie mu ko fa komu nanso ube pia free mu me susa na me nim ne ewom na me wura mu no tofe e honam ko hu se ye ma alawa ewo training college time bia se sika bi ba e me ye de ma me so na me tena fie 4 years ni nyame ma madwuma bi napkins ene table cloth na me yenti na in fact me nyaska kakra free mu eye na me bekoi wan na behwe me na wuni me hot cry na adwuma no koye kese wow ye makwan na me ba ko fosla na makwan ma ye ni neat set me kwa ye tugu me so school mu ho me sise na adakam enti school na me kwa ya no wo mo mpnafo akese ani ade no wo sa be bobosia wo me ho hwe no mo sa be bobosia mo ye wo mu anso na ala wanso ayede aba tenchem ti me ho ankyere me se de mpapa susu se 3 years no ka me ho be kyere me no me ho ankyere me ba kokora asa wankasa na onim se enye yi minim se enye ye me kura minim salawa bi wom minim se mbaba ehokura na me nkochinchini mre ehokura na se eniema na ye beto no set so onim se omo ye nwurabafo yes enti ye bie school nam kwa obi e be pay new set of napkins tinma ye napkin supplier in the school wow chese me di wie school no na me kanska wo accounts mu a na chese enwanwa ba ade ba ko a ebo a me ne se me ferade ntem yes me wa santeman no SU enti se erade nimu a enka enwie sa enti erade na me fa ye SU na me call ye SU nkyerɛkyerɛ sa branzo de mo amu nimu SU ye SU ni holy o no kra de holy Sompa yes ye holy pa wo show hu yie e wo me masam ene ade ho wo show hu yie enti eno pa na me hu se o se won na edo awurade ade nyina edibua won na ewie won yie nyame fa me papa mu enti besi na nyina me ka se yie na woni me wie school 1990 first akatua me gi ye niema me koto me toto isem de koma papa no yare da hospital ba akokura anka na no if of one na di ye na me odi wuye nam si ye papa iti ase anka hwe amehwe no na no kasa encouragement just ensem o kan de epia men tofe aburu sika senko wo sika me pese sua biribi free ha because na menim so de eya de sua ye hwe ne sei se de opesa wo kire no na papa sika no ni ho ma metu bi nsem bia o ka fa wo ho no na obi na no a onome me o kan kira se o hye wo de o hye me nkran akọ ebeye yie wow to the extent say fanisa wo ko prison 3 years denti a me bi sa sansem yi no ye wajanum bi wo ho a wafa wonyere no ho abufuo sa o de twe o maso abraso anka ema eba mu no ono de wonye hwe na ekwa akokopem sei wo de maame no ho himpotimi dume akwada no ena se da wo kan papa no oni bi nanso wo piepia wa manne wo betumi aka se suku no a okoye no aboa wabrabo aboa mabrabo bebri sema kwa enka minim de ma because me de me ho toto omo a na me ni omo wo ashtown me nuanom emma bi a omo amfa school mu ni ade ne se de enne bi mu si bre
na sebe omaya asresrefo wow yen no chese me den na mi so ketua mi wom na ene chese mitimi me ho obi kura be hu se me ni mi kunu esi be o se uni wono watimi asi fie chese omunim se ya han dan se ya ware na ye be han dan na nyame adom ye de famu a ye de tie diem ma wa be wura wade mu yi no me nhwa de em se bre nti na me pese ye ba ho o ware ye no na wura ye sofo dada ana se awade mu na obeye sofo na eba sofo a na wo ye sofo maame a aya na niam ate sai we na menim yesua de yo tisania me di kan ebre wie du se ye ware na aya mpaibo enti age 30 ena me ware ye me wie school sa kira de 4 years ansana aware eba makwam ni nyina ye Pentecost for ye nyina ye Pentecost for ye bompa ye bom ene ade ena ye di ehia ye ehu ye ho a ye ware ye na ye ware ye no so me kase de ameka de say wo ye kristoni a tena se ye manyame o wo de nkekan wa kekam a wo hu nyame ye okay na ye ware ye me ware na me green ende na me ka say na o ka kura ye mfa nyehwe because enye normal sa let's say at the age of 30 years na wonim be mada fantastic ya ono a omupa amfre no me fantastic wow adanse e wo hu nyina obe now on say on nim say at the age of 30 years 30 na eno no ma yenhwe bibi mfiri ho wo ya say na mema se ope because obi a wo training college a mema boys and you hold there say na mema se ope wo mo pa anya ye kura no me be ko training college na me mu amia yes na me mu amia chese enna ade abo a me ne say okay say na me ka say SU ni holy sem no me wusuro say okay enti me call training college abrantie bi betena me nche o bisa me say da chi be ma obe waro me man ya be frɛ me na me ko chia no na me ko chia no sem o tim obi betimi aba be ka cha so wow because baby a me ko bia me da me ho adi yes me just me ginamu o ma ababa wa wo yo no me da me ho adi se me stronko me pe bone untimi me ka nkyerem se opɛ me you can't, you just can't because epia me chia da ena o say me so ni sem chia no because akoko bra wetin di wini wo no ono kra me boa ne kakra nka na say go ntimi that's go ono kra go ntimi wa nga sa so me boa ne kakra ena otimi because I say school more official training ka me na me lady chaplain woman chaplain enti me nyamesam a me ka kire na edem ho me wo ho a ensamfo ne profane ade no obi ntumi ba be hwese me te wansa okay ansa na obe ye sa keka sa nsam ofere yes so for maame wa ho okay enti chasam na me so for maame ne ye de maame ntem enti e ware ye numu ano no ye dikin okay ena ye ware ye enti ye ware betena etimetim ene ye betena ye mfiri hobio ye enti emuwa ne ye an elder ono ankasa wa ye elder 15 years or ye presiding elder Pentecost 15 years na dwuma ye exceptional wow so for bia ni wa oba onfa ne enye adwu chese onno no okay enti emuwa na ye recommend no as say ye de ne call field okay enti field no mo no say omko vetin ne ma ne ade ene ayiye ni mu nsem ene aha ye area de akama ena ye pushi no call national ene area crowd ye koshia ye ne ma no ya ne ye enso vetin no crowd na mdi first ewu enti na obie nim say ye kɔ ti national no de ne baaye no na chese ni din nim wow ya mfa no nobody knows eno no die ne sie ya sa brand na academic abem
kese okay say na academic form near the identity no ha ya amfa no na me say me come tim say na ono ne dia of form na yire no nso me kra area ha me ma no na chese I was on top say omo say ono na ekoye adwuma no okay ha enti basa na tu ni sintidia na waye basa because odi na ho odi nyina na dwen nyina na ye nyamdwuma wow adwuma kra ono na adwuma e ho kra no ya na ne ye yi kakra otimi disisimu a chese meme wo ho nti na chese support ema bibia esisi ani enti na ye dream nyina obisa me say ewiase a me ba ya ade a aye me ya kesi ewo wiase ne den a ene da white paper buy say asofo a ye fa won edo akọ field e buy na mikunudin ni ma akọ field wow ebe blow ma ye blow kese e de mame because na me anso so na ade ne wo mi mu say opportunity bi basa be ma metimi de wo mi mu na timi ayede adead ndi ma aha yensu bibi mfiri ha etoda wunyi ni se enwoma sua di animu burusu nti obi betima ba be yesofo nenso na nwoma sua keke no de akoye sofo that is the problem now enra kra na me abrante ba ko oya de enkola adwuma ne ade na mse ne yire hu sua ade o na se se ndi aye nwoma so on kronkron na wom first aye de fa wo mo ne ade no se no in fact aye nwoma kese ti se enkola 2025 ne ebe fa wo mo ne ade na se ama ne ma aye nwonnan me ade ba ko se hamadwen ewo nyame asori mu yesese enwoma sem a abewura mu no yankasa nwoma sua ne nyo enyo eye papa eboa ma ade no ko enyo to ni bi makadim renchi otudwumbi na ose eneme nko se opese woni meko a woni nyankopon nko na okeka nsem bi wo mu se na eye wiase nyina wanwa se Peter onko suku da nyame fa no na o ma no be ye nipa yifo na sabre farasifo o ma suasua nwoma ewo ho enti ne chese no ma mere o pese o kire se asofo ye no ye yi honhom na to nche ama na eya kwakwa tofie ye yi ye me there say ye yi because obi wants practically yes me kunu de ya making e ba report ye bibia excellent wadaje wonyame ho da wadaje enipa ansra just enipa one na say visitation everything enti yi ho area ho nyina asem wow and now onim say osonobo etofom a aboa bia de eboni bi because sani osi ya na adwuma so na ne ho ye nkrofo ahi enti ebasa no ye nkrofo de enti ye de ne ko ba bi foforo kra so onko preside na ye be ko na da ho say ye mpe no because oye ni bibia wese ye ncheni ni nafa okay onim ye ncheni because onzem ya na sorry de ye ncheni ya krofo chedi mama ye nchedi wo ho papa asori mu me say we presided na sofo betima kase me ncheni yes sofo betimi aka na empanimfo so a oni omo ye adwuma no nso omo nso omo fu say esoro omo di nti o say omo nso ina so sika yedi ho to ho ne asem no enti papa we ntwe da enti ebasa no omo eye omo da ni enti na oni anika biom sanka ja ye di free mu ne akofeld ena watofom enti obekọ baabi obekọ bia yesi ye mpe no ho because na asem odin dodo ena eja ebasa no odi free asori no mu ekopie baabi foforo enti baabi okopie ya ne de ho de meka se school ena erade de ekoye okay eniema ekoso no erade de eko school ewo nyame fie ho so ewo nyame eniema ekoso a enti o de resign from ye adwuma ho 6 years omu nyina di ada asofo wo ho ene de oda no na mu kura nim se papa yes exceptional nanso eniema bi esisi ekwan ye fa so me de na de ekoso bi ho na me bo ho mpaye se rade open na enye ho enti ekoba gina bia bi no
ye bomb pie and na was say or resign. Wow. Ena or resign ya anhwe ye chi say resign akɔhen say ye resign akɔhen nyame bɛkyere. Okay. Because na was say ye mane emeto ne ede anim guase ene yi bɛba ansa ena ye resign free mu nti ye resign free mu no ena me kra na me say nka onte na sorry. Because our capacity no our but Pentecost ntete ye nti no. Asa na ni nye ho say ono beti sorry. Obeti asori. So o kan say dia ma Mary na o pesa wo kire say kamea say sesei no se obetumi atoa so anya post e wa so dem obetumi atoa so ama omunyina abo agye so ama sofo apewasem eduru brebi a wo say no kura da ho a wo di to baabi. Oh yes. Sana sesei. Yes, we are sure ewura sorry mu. Ewuram, nye say ewuram. Ewuram. So one hwe ye na so be ye obi bia frenchim said de be so nyame ani a unru ba bia wa sorry mu nko besie ne be dosun because e be do point bi no o nko ne sa say yes ko ne sa nti na o say o dan wani because you want to be faithful to God nipa bre wo nyame adwuma mu nti ni say ye ma bibi niema bi ene ha na fe ayode ti ayekono yes sika obenya bibia ye bebo agye so hey nanso wa bregu. Okay. So nenti e say about 10 ye de ebem na me dem say ya me kosua ade papa no so nim say okosua ade. Okay. Enti say wo defiti ba bia ni wa defiti ba ye hu ne a opa kire ne ne ekoso ne de esese ye so eni ba ni nyina mu nso aye ba ye no 4 years ni ade ni oni obi ene still ye adwuma said de nyame dwuma ni ade but it's okay. Okay. Me feel say it's okay nti ono wan pene anye anti asore no ene nyame de to makomas because ba bia na me wo no nso de ko ba say me ye panyini e wo ho asofo maamefo nyina nyame adom nimdia ne wo mi mu ne chese experiencer Pentecost DFM when aside Pentecost now me anso na me cause seminars me baby ye seminar ye nyame ho adesua bia me wo ho na me nim na me wo ho enti me wo ho nti na ma ade no wo ho me kasa me de me hu sie we se me kwa din wo hwe me anka se hwe but me de to ho a na hu se enti ema me na me di me hwe asofo maamefo nso kire wo mo niema bi ni ade kompai bo ni ade ni ayi nyina wakofa free mu no wakofa asofo maame asem abamu yi no onu o mo san ache ebi ni wo bonkomo sa se obi beye sofo yira amane bi wom ana etoda utimi hia nkwanhia bi so dofi bibia efe nyame adwuma ho de eye nshira oziso obi fe nyame adwuma na wa fe adwuma pa enti nyame adwuma de wunya ni free how de bi wom na say ye kasa o ye sofo maame kra say ye nimonyam yes eye mpeja nyame de wasi bibi nti o say Paul kasa kire Timothy on or say you have to live above reproach. Say usu ne one ye wo bro enipa na ye de wa ye dey. But say as of mama for amuni how. How say so for mama no how wo fie. Hey, how wo fie pa. But baby a nyame de wa gina ni nti no. I say also kan wan to. Say wo fake kakra. Faking. What did they make it? Next person say we ye sofo maame a. Wo sukura unsun. I was say we fake wa sorry mu. Sa edom no ehwew. What you say? E man na wo nyina bu sro abofo bi. Wo ni problem. Enti wo problem ye nyame problem direct. Wo ni problem. Na say asofo maame fo no bebre e fake. Make a fake anya say wo fake say but adie bi wo ho a koso wo fi kura na obi hunu e di bebo dede no on say sister ya otodwum wa tena ho awu obi kan raw Nigeria yeah baby anyame de na agina ni nti no ontimi nka na ware mu ensem wo na so for mama for so awade problem pa that be
na ma me mo amukura Bible no on say nya ye kan no say ye nipa no on say ma de ntia me bi sa onsem we no na menim so no aya na ye pese esua de sa na ye won krofo bibira etie yen I know na obi a wutimi da asofo maamefo ano no sa ɛne sɛdeɛ wo nyame ayɛ wɔ no nipa taa bɛn wo ka na hia sɛm de kyerɛ wo nti na me bisa wo sɛ asɔfo maamefo no wɔ problem ɛwɔ awadeɛ mu na nsɛm bɛ na ya na ɔmo ka bi ma wote sɛ woyɛ sɔfo maame a wowɔ problem wɔ awadeɛ mu a wontimi mfa nkɔ baabi that is why a me koraa no yɛte saa kuo no Christian Women Leaders Ministry. Ɛyɛ asɔfoɔ yere no. Yɛnya yɛhyia deɛ a wobɛtumi de aba. Ni yɛsan yɛn ho yareɛ. Ɔmo sɛ nyame de wato maa no. Ɔmo na de ɔmo asɛm yɛ dɛ ɛbrɛ wɔ. Enti ɛsɛ sɛ wosire nyame hɔ ɔdom soronko a wo de bɛgyina wo die mu. Ne bibia na wo bɛkɔ akɔsu akeka wo wɔ soro. Enti wo dia ne dia oni nyame na deal direct. I was pretend the crowd to say the bibia nsiye. Sa e was enti wo baabi de kwa eye wo nuanom asofo maamefo ahia na ye wo kuo dia ho dia obetimi abesolve o problem ho. So ho. Enti wo dia wonni kwan se wo si fom ho. Edi asofo maamefo ni bitumi nya kokoduro kan bi ma wote da se ebia ni kunu sofo ahwe no. Ahwe no. Oh bebre kwa. Oh. Meme de bi nsi dade entimi nso nsi. But ebinum ebre. Entimi ka kire wo se. Mimi kunu sofo ogina puppet anim no ato ne nsa abome. Na sofo ye nipa o kokko a ebi kura obi o kura wa nye ne na yi hu adwuma ensan yo. Onwie sakra. Asofodie na ye dey abeto no kwam. Enti onwie sakra no ze ba sakra ne de ye de ugina bia bia say o pass ade bi ye to the extent say obebro yire ye ntante ne bebre sa but baako bi de ya na ewum bonso na ni nyina ye ko ubebisa no ope relieve no say ni na asi wow ansa na wa chechire na wure no wa one na bompaye aka kire ne se dinamu de se de tie bia no bompaye urade beye ebi na eto sa lady enti na asofu maamefo ni bi kura timi ka ma wo timpo da se nikunu ebia asori num o ni oba bi sa ne ma na ebi sisi na nsa ya akra baako lady baako se me frɛ no kra minya no o se de ni kunu ne maami bi ye wa asori mo okra no okra pese okonu kurum o free chese okwa asori anani nye o si asori because asori de senke ekofa abotoye mu ni anigye ene ahosan ba bia nyame fie na ahotowo but edru kwasi ada na okwa asori wa eniema ekoso na menim sofo bi nso ana yire kra ni nachi because emma oni omo twaguo no ontimi ntena edem hobi enka omo ho enti ono kra de ni kunu ni ni sofo on de onko bi afede o asan nachi wono sofo maame na asan nachi nka ho ni ni sofo because ye nyina pe heaven akọ se ma anko ho na metimi me bo beto me yam amma nyina cha ahwe me ma na makọ heaven a eye sine se me betena edan no mu ho na niami hu niamete ni ekoso de oba bi eye kire me because me ye sofo yere enipa ye ho ahi ewo asasi so pa no ma wan ye sofo yere that is why I also hwe wa brabo yi adentia dibia no so we ye sofo yere dibia no esu ena eno nso nti bebre nim nipa no onhu se dibia na atinte so obre no ho ase dibia na enipa no kra se nyame fa unsi wa enipa no de wasi ho dada enti o se wo na obre ho ase ba fom kasade so ho ka o mo ba ho ma obi o fere sofo yire fere ma so fere ko mumu sa teachings no ne etichi o enti so obi tie no oye sofo a na otiku e ba bia ma hia bia na emema suru
Say man yakoka de. Say bi amko sopa ye. Banyame mu de enya ne sa. Okay. Enya ne sa. Ye kire say de be ya betimi cope with the situations. Wow. Na wa bre wo ho ase. Say asofo awa de enough form. Abusiafo o say enough form enche ye be call text messages no so na yakenkan kakra. But abusiafo ye mfa sedama ye diem heba center. Abusiafo da bia meka me se enipa ote ho a entwen ma owuo ma ansa no wakoye nhwehwemu obinum bebre wo ho a kwan a wanya ma wo ho nti no me no kasai no yade e de wo mo atoa nananom e wo nse do enti nro bi ti se yediem wapa yediem wapa e na yediem wame yediem wame ene yediem wapa eye enura omode aba e na yediem heba mesha enom yensa we no abusuafo yenkonya baako ubowura shop bia o se me pet yediem heba enom yensa no na me so me di akwakosa me ho yade onum we no we wo de eye onum we no we wo de eye e de aboa osoro kwan so mesra ope ya se ya ye wo Kumasi high school ba bia transformer no wo no e hope e na ye wo ope se yade bi ti se stroke diabetes pressure prostate cancer tete infertility ni nyina no bomoden se obefrɛ yen e wo 0592 185 538 0592 185 538 and 0592 185 539 0592 185 539 na oni ye ento kese yenko minister IBJ ho na be sima ba ko sima mienu Sompa 93.1 FM ho na eye Facebook na Sompa TV enso eye YouTube eti yenko na yenhwe se messages no obetima kan ba ko mienu bi a na yenhwe se niema ebetimi atoto na kwan mu nti minister aba ene nsem no anoden na papa onim se me na me papa ye sofo the more American what concept na say hey kasi na wo na minim na me nyine ye na ya na me busa ma me se manhu one me papa ntokwada wow enti na omko ana me busa na sa question bi ara was no asre because manhu omo ntokwa wo akwada na ode okay yo papa na jumadi say obi pese bia wo story bi now pese on ye share okay number na ye 0244 80 96 and 41 0244 80 96 41 or the producers no na ye no betwetwe nkomo na suahunu bia onso wo no ye betimi edwaba jumadie eso we free prince opoku frempon ose tofe wo hwe wo anwumre pa na nyame nhira pa na prince na no wose wow, this woman attended Jamra Kenten. Next, also a old student of Jamra Kenten. And then Jamra Kenten for any Ajepa. Mary Ajima Enim. I say, good evening, Sompa family. We are learning a lot from this, from you this evening. I say, Nyami Shrayen Pa. When Sufri Odame Adu Paul Senior. I say, good evening. The show is loud and clear inside Inshra phones. Ewo Sevi Akontomra. Wow. Nyame Enshampa Anthony Opon ose Sompa muni seso Anthony onoso Argentina na onoso ehwe ewo ho nana abna nyako ose great show and first time I'm watching you from Osei-Tutu Estate Osei-Tutu Estate no na say affordable no affordable okay nyame shraw Abodie Christopher onoso hwe wo BM so number 1 Abodie nyame shraw David Akwasi Adunsu osi show we de eye kama pa osi mistake bia ni ho osi Sompa mo nyame shraw mo pa dwumayefo nyina so nyame enshra mo Kofi Owusunsu so wo hwim e no hwe osi show no eye fantastic pa Odani Ventures so onoso owo macro and wa bia mu hu ha na
yesu maame osi ama Ghana pe ni utim say time ana enia boama ma that report okay no na ode eyewe nana abenanya konso akomanko ana ode ebre ohono opokuare Samuel osi okay opoku nyami sraw me sanso akatie for say dwumadie ne say opese ode story ebaso anase opese wo suahunu bi na wo na ye sha number ne ye 0244 80 96 41 0244 80 96 41 Papa wadaworma with a CP ora Mr. Dapa Lovers Band wana odaya no anyway mechia wone ma mobo adwuma ne Dr. Frank Awu Ajay one ma Jennifer anyway na menim show yi momfa eni agrokra abujafo yemfa course no kakra bi Dabi mesa ne ma mera betwa yenkom komo wo ho na oye teacher ni ba o wo kwan obetimi afa so akere wo owofo kwan obetimi afa so handle baba wasiso na nya asem ketwa da kure bebo sa nkomo no 0551931931 0548931931 me ba cho wodi ni ba bi afra mi free bana yes sir ya momoni adwuate Jacob Uniana agonda be ni Jacob bra unia na bibi ko de radi krami o de radiasi na nso ma wode ate via program ati se oni be o man Ghana eni akante me unya mi sha wate te ye ma mi obeti mo ma me nka ho wa na bia mo ye de wase to fi ka ka be kan se ta program ye ma me no e ma ne so ya ma ne me bio nani ehe ni anu mo anta o mu sisi na to fi anna out the go okay we be nya oba abaya wo for 50 years no afu moto se kro what is wo ko and pro ko fu fro so ma mi su wonya 30 years ansana ma mi ka fra mu hu dem ma mi nya mi shaw na me bula yo man Ghana yen tiense we na mo boya so mi nya mi shaw wa ya unu aba Linda amo poku se wo chia wate me jine so me ko me jo papa me da say hello Tofia kwa edike kronom ai empabo papa fie awinti o bra ma me yem mo na baso na o kan sendi ma me ne je wo say asofo yere no mo o se wo fake kakra na ma tina se enye o mo yere mo nko na o se mo fake o abi edu ba dia asofo no mpo asole mpanyimfo so o se wo fake kakra enye ne bone so bi kura no pa wo kwa asole ne won wie no so ba ibe he pa mo ba fo ka man so akobie aso awa no enje ho na bo fu Mate me das money amra bi da kro minim se na minim so ye be di san komo no se we are ready se wo kwa asore na we yirim wie ya ba dai we ba cha wudi ni ba bi afra free me fa so di be se kakra me mentio because maybe okay na mi sha ma fa na onkomo ni mu no do bed no ma me we ho say opportunity bi o ha me in life if a person mum ten na ni school mu pa that na nya na se de ma nya mi ti me take me ye wo nya ni fie so nam school ni ti de ma me kwa na ma twena san ba enkomo le de be to aso de bi ma na mi sha no mate me da se ne de mu ya masuku aje asore aboso we ba cha wudi ni ba bi afra mi free se do japa sa Midian Duncan, commercial official taxi Nigeria run about. Donkey mami tio. So DJ, Namisha. Ani interview papa. Yama no sinangu ponto no gwasi shano. Na we dia message kasia anya futo kasia no ade kwa maye ni anu ma no. Tese be mi ni ba ko ka je be hu aba na watimeto so a. Anya so no wadi ko. Anu fan ko ayi. Wade kwa pa no msa obi aba. Anya oba mota wa. E ma ya se ya ni kuo. Ana se mi mpedi asa ablabofo ana ma yi do so me nyam black akrade na da ja ma Kristo ama Kristo ata kira na kuma so dia ma no dabi ana se mi mpedi asa jamai ni sanom ana adokro ni ama no so ma da tumofo ate me da se aya kan bi no mo wai pa cha wudi ni ba bi afra mi free me ba cha kina aye okuada
nti de ne betre 21st clinic overseas na de bia ha bia no apostle bia awo na opa na de oni ache overseas 21st clinic master doctor ko ba chale moado meju so yeah minister cha na mama why ojo so pa na master doctor kwa no kuremu emra me ma me share program na so na makai oboase ma 9 ebra na me nuanu mpanifo ene me ma me ne me papa no modano na da ba ko pe na we da ei ene nkwalai efrim fie du ko ni fie du o so nya ne dan ene de wi ata so asisa ba na metia so emre ndike back away that's it me ba cho odi ni ba bi afre me free Sophie and but your mommy family didn't take a credit. Okay. But radio bi wo nchen e wo soro pa o. Mana perform. But your me ha take a credit of big am bidinki. Asama na me ma make no me elder. Elder this of Pentecost. Na edia to me. Na senyami amwawa. In fact, the obey wa brabo no mono enya papa edia to me. Pa seriously. Enti mitena se pa se omo free asoinum. Me mumu no me pese me catch ma me say omma me nuano ongira ne mudie mu ara. Okay. He sent me say eya e di school sam ani nyama bi e kroso na nyejuma ama ebinom. Ningira me pese na bom bi. Mate. Enti e ma me no nyame nka mo ho. Me das. Bye bye. Sepa me fa offer for chato. Pacha wudi anybody offer me free. Simon, suru abungu. Yo, the masene program amode ebre. Okay. Say na minim program kese pa because sabri ya am of tema how na mani atutu ni pa na nye. Na ne ya ka bibi se for na si ayi. Abro sa presenting elder. That's because I know I can't watch it. Minim bipa jamai men trafo ba hwehwehwe enso ye presenting elder. So and nam the security they di gunya me anim ase. Nanso wo munim so ma anim ase no mugu. Ndi ye do masika. Atibe da se. Ma Mary. 30 seconds na me bre na so na ye nsore so. Ayo. Said ye kana titru. Ana ye wie. Da bi ye besan wa betoa so. Enkwala no na me kasa ekire won se omo enhwe se omu be hwe so asua de ze woni hwe ye se adusua na e wo se usua ne bra esemu no Ewrade ebe pejaw na ode wasi ba bia e wo se usi na wonso watimi wanim ada ho amwa ba obra ewie peye e wo Ewrade mu ti Ewrade nka obia ho metia mu nyina mate pacho chia sofo anza no wako yoda nyame nhira o metia nso oti o ase he ya nka ho okay me papa no me da CP say wo dey sofo ma me ebre me ne premier ni wono so ba betrasi na watono bo ase adwagu ho ene de wa fa no ho girlie wa fa no ho edru dia so da mbo okay obusiafo me di ritofia kwa Ewrade Nyankopon aye yadoma ye besan so ahia Ewrade nka ho na hwe ho so ye na ewiase atoye nchem eninam me da se makrawo